Bedroom. Sit down, about I'm so sorry. Huh? They are some no watching one no be as you say, I did as a man. Now I met you as some. What you some? Ay, mammy, they are some not. But yet, say, a bread here, my name Marcus, a Bessian, Marcus Shakondo. Ah, Sana say, Mammy, and I said, India, no, as I me a phone so bet it only memo. I know why I did, Biana. Busana, the reason I want the man is I, when you're ready, so a person war, and no person to the new may and son of our. My catch was say, I would, dear. Sabe, won't friend a wedding. The nipper began as I see soon in now will be Marcus. Dear Naya coincidence, I will want to make help. Okay, stories, basaus, or quacana, or person first Canada, dinner, or me who say, when a child Jennifer and Jennifer to be before Juju Wakuma, and Passa. Dear Kumi cry and say, Mammy, condom now, baby afa. Best spread and I better soon swear, baby before dining. The BS is some best spread. Ah. Now they would read you saying go nyakola anka do saying go baba akopukura anka ye. But they don't know. We say wadwuma we usika. Akola nso mu ofe me bayi. Na woni ne wo ba akokura na eden a wo ye yes ade no. Yes the bia best spread is wo tugu o. Se wo hinu o. Se wo de chew. Menim. Me so a nyame na me sine nioma. Ono a washing machine wo fie nso so de be call laundry akosi
No wa yini ni o ma fi ni best spread ni na no de atoka em no de ko. Debi. Condom no so a wo yiwi a on fa nto dustbin mu odan nim. O yiwi ya ohu ba bi e be fa. O se aha de men kwa ha. Aha de men fa ansa nka we. Mi sinase. We dey asem we dey ne ka no ko de waduro ya wo ye sa ne me dey maintain mpanyin nsem ba bia ada ti o se me hunu nam ne kasa ne nkasa na ye pani because me ne kasa on for me serious o se me hunu nam ne kasa na nsem we dey me pe ba no wo de me ye maesie me je banana onya fun oba kama say wo so wo fe a oni nipa na wo fe na de waduro yi wo pese oba wo de ya ka na say Bashia de makoma pe. Marcus mani je ho ani je me ho. Mi wi asemu ni na be ma me hwehwe ni na ene wa. Me ne wote kama. Ye nwo. Wo se da. Me kura de me mfa awale kura ntaata wo se wale me. Me se awo keke na me. E baba ko na me hia firi o. No so ayase. Ti ma me sere o mani bresa wona ne nkasa. Ne be kasa na me asemu wi kura de empusa. Empusa pa na me ntibida. Ni o man kan je ne se me ba. Ada we broni. Enche so be frem se me we. We broni o maami awo. O se wo kura na so maami ehu ne nana no. Na wo de ne sei. Me ya me nana o. Ate. Na na makoma. Ene ni be kasa. Se dem de send you no ndi ni. Ni ha ho kura. Bai. E bo iska no. O te dem ka cho. Ene ni be kasa. Bai. Matia. Ase we de agents. Waso akwaba ya oba e ni egu ani so me ma obibia na ba bi wo pass na se na o se wo twen wo ba fie die nso ko bote be e do Chris kom so die ya wa ri ala be ni so ko chi mi no Chris so ni egu anso ni onam ja really abuse bi nko mi semba aso we de mbaya anya bone mpɛn fo be se bone kura igutem mpa aja aya me be wife ba mo be ka asem bi kire mi sini mitirim aja wo so abaye me ba no kre nti no se ba sa na wo se aja me ba na me be busem na me hwese se sa na ti aja ne de to yi atudi sembia nso ni ho a ye de akuma twem se ne ati bia nso ano ne de beka ma asem na ede akoto aso mitio ene se oba ya wo se eja nansi ese oni ne da na wa se roba afin susu no obi wa no aka che ne se onye ready se oba busisi no ke kakono ante me de bibisa ansa de wakoka de a be ma buofu ana e bia na ye bufu na de wo kan chire yi wo kai so wa wo hwe ba ya ma wo no we ansa no ho fe nanka so wo be ja de na woni wo bibia nanka je wa wo ama menya me nana ka de na efe wa ma me kura ni beje Mumre, mude muntimi kura hwe no mabra, mude mu wo to amfa ma de brebe. Ehwe no. Na wo yesi ni de. Na mentini me biati. Na msi de bi. E bia na akola yusu no. Ebufuo bi na. Ode be de, e be kasa ansem sigi. To ka na msi onya abutre. Mia me bo ana na eja baba. Na ma bibisa. Se ye no kura. Aso eye ni obroni be kan no kure na nyese bia eye ne bonu so na me ni oba kama seida na ma share roba aso ubehwa ye bre bebriba ye bre nyina eye ye na wofo a mra o ma anya abotre no ma anye de amfa no ma ntoto akwan amfa ama ya ansa no ma wo ya ba asasi su ansa ne ye ba ya ba be hu se ye na ene yeja adodode a omde gu akwan mu ma ye ne yeso ye ba ye yeso ya amre
Say ya maame no mo wo ye to ma ye begu asase we su be ma ye breye. Enye no na mpesa me de tete me mofra. Penfo kura sese ye wo to si su a wo ncha tentiye. Me bo ba no ho ban. Kopem se met obetutu na namo de besi ye no ho se wanya baabi agina kama e wa abrabom. Na wo a ne ni ama me ye ne ya e wa abrabom. Me so me tutu me nan asiye. Asi wenye skano. Ne mum foundation na obeto ne kama na abofra ne ba. Wanya baabi agina wa abrabom eno na me to. Enye se bi ase wo mempese mewo. Awo de obi ani gye won pempenso a maduri. Me moto wo nyina afudwene. Enso mempese me ba beba asase we su na ase wo. Ani beba ba je ne yaketekete kura. Ebi ana daachi bi na meni ho. Na ebusua ene me mai ba be pre japade ho ama me ba ni aba ba ye ne ya. Enti wo se me de ne o magugu akwam. Na empo ebusua ene wo bai be che me japade kura me ba ni nye ne eyada e wa abrabum. Na me ba kakra ne nsakura bi som no. Obetimi ne Bill Gates akọ competition. E wa abrabum. Bill Gates ye obi owuska ye kenska 43 we are singing akra one to so be mienu ana one kra no betima to so be ensa. It is ebusuafo chema japade na me nsakura betima ka bi ne Bill Gates ahepa adenti na mento to manamo ensiye. Enti na me ka che ne se me mpese ebia so enka ne na mafo esori a omko wo mpane ne wo da no wo manumnuro na se ne be bibia ama no. Ena so me bo me ho ban abo no so ho ban se ne be ya me hye roba enkofa emprewanyi nsin bi ama na afi akora bi a mampo free mu abramenye ready was dada mini ye nya de sa so on em cho enti aso wo ye panyini de be sure sensem kakra me nwene tu hui atọ wa adwuma hu se me di se me ye dey me hye roba no ana so ne me ka no one me nya adwene asemi waka wodia nenso abofra na wo beba no wonimu lucky a ono so sande ba be ka ho amawo kati wonya idie meme die misusu se di wonya idie anka yi a wosenka de adui kaja wonya wo de ba akopɛ kura anka wonya mi se otu e se wunsa se wo intinka me de mi di se anka wonya ba akopɛ kura ampa inkaye na akola no susu ase wo beba asase suo no nnim de bia ono so be de e be ya amabo so na wo de wo bo ho ban na wo ya twe ko yewu twe wa ko fie ano so asem wo se wa ba akokra nsa so men ka se nyinsen yi gu kura de yebone fi se mentimi nka mogyan ono de wo nkoyi o ne mum de wo yeyi nyese metwa wa de wo yeyi asem tu ya go do 100 years ana se 90 years ana 90 ka wo nya 90 years na fe na ba wo ba aso ti akure wo ba be nkura no ba to dabi aso waka bebre mesoma ka bebre na meme de ne nyina ne se mpese meto fa pempa e ma me ba wonse wonsemu na so wo ka kasa bi se ebia na abofra ne beba no menim lack bi ekuta abofra aso mabrabo a me bo no asase we su no se mpo me ba brabo na matoto me foundation ni se me ba mpo ba asase we su no ekuta lack kura de ba me prebe ba lack mu ba kumpo eye ne dia ono na anya ne lack on fa nko fi se me ho to me bo me bra ye toto me foundation kama no enti na me mpe me ba bibia Ede na oye ni sa no. Ede na oye ni sa no. Ubusa me sesesei. Ede asam na wo ka kire wo maame no. Wo wati na me ba. Wo wati manya daje. Ede me
And no one must submit to woman meaning. I catch a woman, me say. Me no what down, na me must robber. When your woman to catch her up on the bien. Number wo twe. A war and for so bien is war. Name crano air taxi me na se me bi mo ma. Anasa wunya bi mo ma. O ma me na be wen crano. Ah? Wo ma me na be wen crano. Wantimi amfere akoka kire no na me no woda na ma hye roba. Dabi me no woda no pese me ye dey. Me busaw. Ede na me ye. Huh? Dabi me busaw question e ma me hye roba. Me busa na sama wo mie wa no na nkasa wo gina ho. That me busa wa samu. Some hye roba na huna na se pai. Ah? Utifia me hwe. Utifia me hwe. Ah? Me ka chiro. O ma me anim na me de ferie agye peni ese mate. Me hye roba ni biem. Na roba no de wotwu mutan ne betene ye pekura enu na me koso na mahye na me no wodi ada. Haya media. Me rusa mahye ne ha no ene se me no de roba ene beda. Me bo me ho ban na mabo wo so ho ban. Se ne be yinsen po free mu bia nye dey. Empere wanyinsen bia ma. Na se duru mra ma ya hoboa na so ya hoboa no ye wo ne ye de akora ba wiase ma me no mieni ati mahwe no ama na yefe na akora no wato no ya to foundation part to nechi wo ba wa ba bi dinaja enene na anamo so amono so ho ato no kan ne won ko sisi a na kire bi ni ho akora na kwa akoye kaya no ena me ka kire wo na when you last I will call my Mwaka Casas will be much. Sibima, the destiny, and your papa. Odiane ho in a bedroom. Open the door. Oh, say, check it. Ubi too much check baby. By Hadi out of coverage area. Ah, when you cry so bra. Oh, say, I happen no, and quite different. Mami musa watra even sa bedroom we atra we edura o limit na ene heya ne mpo wotra ahadie e mo hu musu enwura ho ehfa na efia futuro ba kan pesa me pa pepa ho ahanye wodwuma baby a wotuma pepa ye ho ne bedroom free ha ko
ha